na ba hwe ya ebe ye titidie hibi titidie ya tena ho na jisika fa koma asumasi o jisika ya na okofa tuduro na de koma asumasi o kumase abonofo kra bede memfa tuduro mbre o no asa twa no ho san be ka kire be se nkofo nyina bede mo ba be kuku nti mu nyina mo fo mutu nko hihye nzu yada mu nyina sesebre ne do nyina munya adaje na mo hweye aha Alandu Media de ho se ye som nananom ade a eye yabakosem ye hwese enyira na nanse mu nsem a na ebobo sebi son sebi nya ababa beduru eye Nkoranza nananom asa eye Nkoranza ade hyesem enam krobe we fi Asante kotoko Hene odudu obiribie dansen kase adom didi mu enam ne tumi ne nyansem mu a kensolo mu nyansa no wode ehwedi siesie Nkoranza twen manson ade hyesem man eho manson emfie makomako enwotwe na asem no da ba no Hene ka kire won so munya abotre na Nkoranza asem no wonim de wo ye ehon nsem ne bobo so a ne da kotoko Hene efre Nkoranza asem no o man kwamba ogina so kan eyi firi honomu a Nkoranza Hene foforo na nabafo pin a wotoso enan akwakwako sai ede akire Nkoranza man ye hwe ni mu se Asante me asetena edikan e wa fiimu no oba be sai ede akire ne sinimpon na ne papa ene no edi akwasi de edikan e wo afiimu ebra nsaye no ekoso anase ohene ko sai de kire Nkoranza man nkonya sofo nso sai de kire no nananom adontenfo amakom eye Nkoranza Hene ne nana ana wonko hweye ma ne suaye eno na kire no ana abrante bia sebi son sebi nya do ye frene prince sebi enim ne say wo ye techima Hene eba sana enim no social media so o krante interview bia wo kire se eye Nkoranza Hene fufure ya wabai sebi omono ne ko chiche bia wo busuo enu ntino akonya nye yiro Asante Hene dia eye Nkoranza Hene fufure kire se we yiro Asante Hene dia na eno hu na akwa hia ye nkohwe video ni mra ye ba na ye de ho adesua de aba na de wo hu sa Nkoranza Hene ye no se ade ye konfia me bon champion dudu aka mu pise me boni dia na mama me mu so ono me ko si sa Nkoranza Hene se ka kire nananom sa akoyi adwene da ni timu nya adwene papa na akoyi o hihye mu no wa kopem nsem e de akobebi apa mo hunu de asi enye nene ono okotokotuko akudie se won de Nkoranza eye kumasefo da Nkoranza ka Asante man ho wenya areho nkokura mi ensa no omufiri Asante krobe fi chire ye nkwato wenya areho kokura mi ensa e befiri ni bebe chichiri ko so omufiri manhia nti ye besere na nano se duru baby na be man ni be nua nketo ye ka bibia be ntie asopom na ba hwe ya ebe ye titidie hibi titidie ya tena ho na jisika fa koma asumasi o jisika ya na okofa tuduro na de koma asumasi o kumase abonofo kra bede memfa tuduro mbre o no asa twa no ho san be ka kire be se nkofo nyina bede mo ba be kuku nti mu nyina mo fo mutu nko hihye nzu na mo hye nzu mu a bia tim no emeko ni bebe sanugo ene ne beba bebe sesa musika kokko ne beto bebe bobe ho safo Hene se banya golden stew banya golden stew sikejwa hu ni mabi efe na ne dodo mpokura yese eno so ho
bebe wie free boyem ne be de koy ne be wie ne be dwebanu ma ba ka kire se konfa no che akokom bibie free soro no de aba me pacho boyem da obenya mmere me do be ko no akohwe be man a wo ba ne bebe wi akoya UK force bebe fa koy nti de oho bia o ye fake ya pam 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 ba pam na wo mpacho nka sa sika kese wo nipa betimi apija to no ho wo de good back akra ekura se de mudru tie ni UK for so abefa de ko de beto abe dwebanum kansa makase besum sika dwa nti be wo sika wo sika bia na no bia nsa wase udi o so meka sa bia de bia meka o wa hena wa sa na mso metimi kroma meso me wa me hene sa ne do mafo so metimi kroma be wa be hene kasa hin ya doso benja sa kasa na nanam benkam mu maburu nchampemu ontimi nya adwuma na sa konkonsa ne ntrofo bia ba behemi benfirim na benko kra ye kan menka se ye kan po me prince me kan okay ye hwe animonimu se basa hene antimi ambe cancer bi ampa akonya kese achew ampa traditional cancer achewa se betro ho krata akọ regional house of chiefs se papa we yin wo ye region ba bi obekwa obedi ni basa hene otimeko afela osukosua henie afela okosua henie ewa okene kasa mkro oka bibi se abobi edora osua preku ba 17 mpacho wani sua preku yi wani sua nzo no osukosua okoro enti obi a wo abetuye a wo tia wo nsua ewu na wo sen ye ho akotere baby ye ne ebesua wana ne wo se kasa bi ana wo ye me ya kakra uso hwe na nanom press conference yi mu na nana krobo hene ka asem bi uso hwan ba mpantie ne yi nana krobo hene ka ase se osia de ye kumfia me obron champion bibi akwa oni kumase hene ehia ofre ne se ni nua panyini me pesa asem o utie ne ye pa nko bloggers ba hu se mo de hihye mo nsem mu e de eye adwuma bi ofre ne se ni nua panyini okay eye fie okay nya amamre mu okay eye fie se me no hia sisi a me fro se bia mi nua ketwa na mso ma fro bra panyini ma fro senior yeah na ya kwa akunyasemu amamre mu dia osi ade ye konfia me obro champion bidu akwa ni nua ketwa ne kokudua wona wa kire kasa no because na kasa no se o mu hia friend okay, that means enya konwa no enya ho asem no wo ka persons yes okay because man say progress mu twitwa bi di sisem o ka fia asem okay me pa choko hudua on che wo se ade ye konfia me ona se wo be fia okay so no ye panyin okay o be fia enya konya ho asem o enya mamre mu asem ne ye ka o me pese wan wo ye clear ye the bana mamre sem so anya age nanka ye yes you know okay it was out of contest yes that side okay because ye ba mamre mu asem ana se ye ba akan mamre mu dia wo se ade ye konfia me no ye panyin all right ni nua ketwa ne kokudua in terms of stool in terms of akunyadie mu okay na ye wo fie ti se normal ye wo fie dia ni nua panyin no okay obefre no bra panyin okay na ba akunyasem dia ni nua ketwa ne okay mati yes aba akan amamre semu a wo ye no wo fase ketwa tie ba sa no ya no mu bia fa ne ho yes tajima traditional council it is an anakrobo hina asem a wo kan se banti ase ye dia ne ma kire mu okay amaba hunu onko na akunyasemu no aka wa akoka se ayi kumase hene ni nua ketwa ne techima hene dabi because no be kase bia sasem na basa hene tie ni tin ono so ejina for de kase ani abo bia ye kase usua preko ko akusua preko enti basa hene de o se de kasa wontwa ye kura wan kasa ye o passe poba bia ba be ka a kire na nanoma wan ka ye betro lete e de akoma house of chiefs obi obedi ne hina ko obedi akọ you no ne yakwa kwhwe de abana enwa de sua
ebesua kakra ni de edi kan ne se be mena o Hene ba wo kasa yi mu no se de wusi bo wo papa din fa ye Takyi Hene din fa ye no akono efe wo hoahoa wo papa esanse wo papa tumi mu ena wo de hoahoa ho wo papa din mu ena wonam ama wo tiye den eda wo kon ho esanse wo yo Hene eba nenzo onza na wo boye Asante Hene din no wo bo ni din wiye nenzo ne kra de nkense hwe esanse nkampanyize nka wonim dia nka wo nsede na wo kasa wone eye Nkoranza Hene etena se ena mo ne ye nhyehyese se mo betimi esi ne Hene na se de be ya emmane ma Asante de no kwasam ewu mo ne se Takyi Hene sa konya to wo Nkoranza amamre ne amane mu no Takyi Hene ntimi nsi Nkoranza Hene sanso so na se tubone to ewo eye Nkoranza ewo Takyi Nkoranza Hene enso so ntimi nkosi Takyi Hene ewo mu so omone ne bohye de nanso so no omonye bojam omonya de kro obi adane man free tete ebra yero Asante Hene ede ne baba fopim ene ne yere ene mu fra makom ede omo betena eye Nkoranza no enkura miensa ombeto wo mo so omote ho no omo besom na nabafopim ana no werefi omo besom na nabafopim tano subi ekon Asante Hene kon ye no eye ne baba fopim ene ko hua ntokwa no de baaye ekon ne nam so ama Asante etu eye Takyi so sa no a Takyi kuro eye bono so ebeka Nkoranza asase so no yero Asante Hene wonim dio wonim de enuntina bono so Asante Hene ammo o Hene anto ho na emum ne ye hema ne wo eye bono so a ne ba e piesie ba fopim e hweso edinkra kon otumfo Asante Hene wone ne baba fopim ene ko ene na Asante man ene ko edinkra kon emma etwa edinkra ageman eti enam so ma dododo de ne niam eka ho Asante efaaye ekon ahodo Asante ekon ye nyinawa ewo bono nyinara na ne baba fopim ene de kon ne ba okohwiehwia kon na no de ba esanse wo yo Hene kese ebanti no no wo sa dadodo mu nti wo kokon a wo kopekon ne ba wonim se ne papa eye bema okokon a wodi nkuni mu nti no ampa so kon mo kon ye nyinara ewo bono no won di nkunim gemma ko bi ena wani nkuni ma ye de ho adesua so ebeba enu nti Nkoranza Hene ebra aya abrofo no ebeche na prempede ne course shields na Takyi Hene ede petition ede koye ekokosre senka sabre anka na prempe ni ho no enka ne nkura wata no subia Asante egiye no enka wo stress on komo nsanfa na hade ma no abrofo ne ka kire Takyi Hene se ensase Asante ako age ne de omuni hutu mi se omode ma Takyi enu nti anya adwuma de etoso biumu no Asante Confederacy 2 ena na prempe efreeze shields ba ya Asante nkabo metoso mi no sa ba ye no Takyi sa ba yo enso so nkuro no de yas Asante koje ade a wako age do Asante pese wo de che no wo de che de wako age no wako age enu ne didi mu ama 1961
with the help of a first prime minister or my Ghana, Dr. Kwame Nkrumah. Eden Cheshire by say Asante West obeye or 3 years Asante Hene say Asante West obeye na bono ya na half said there be development ebe den ebe kɔ was it san wie ye no en wo de bono nchempem o finance bono nchempem na nanu mo be ka ho nyina na nyanya bono nka bom ni mo no no mo omo te omo said ebe ya omo ni Asante be ko ama omo japade ebe di Asante ho no mo nsaka na techimade ye no eye ni nkuru ana na do ma so de eye ne wofa ase a Asante Hene pagya na ma ne be ye ma hene de etoso so bie mu no nso so eye sebie so sebie nyado eye na ho sisi a no ode ba eye Asanteman drobo so de eye say abrofo ne keka wo mu bo mu no abrofo ne de nkuro ne bi kwa hyehye drobo mu Asante Confederacy sa baaye no eno mo petition de baaye say no mo nhye drobo ase enti omo so po mo fa hodie no mo nyina so sa de ba Asante eno nti na no mo ye ku agye sa niema no a no mo hu se na no mo mo ayiduru no eno nti omo te bo no nchempem no emfie du echi na bo no nchempem se gu ye sanse de enti e mo te bo no nchempem no wo mo nsanka enti kwa prince muhu ne se eye wa hene foforo ya wabo won Nkoranza muhu ne se asa wo ya brante a wo petumi na eye mo se mo betimi aye ne sede na nado ma hene aye sa modua no enti no mo ne betena se mo betimi ama ya gazette na na be ye ohene na de sese nka mo so mo nsaka no we de wo de amamo nanso ne kwasam no se mo gazette na ma ne be ye hene no emfie nan emfie wotwe no wo ye ohene aye emfie wotwe ena emfie nan na mo gazette na ma ne be ye ohene enso gazette na na only 1%. 99% no onyai. Sa mfie wotwe nya na se mfie nan ya mo gazette no ma ne be ka eye bu ne East Regional House of Chiefs ho no. Na bafo pin. Na wontimi nkwa ahemfie o. Nkoranza ahemfie ni atum. Wontimi nkwa ahemfie. Entina de ma ne mu yeduru ebe ma na timi aye hene no na wonni. Kopem se dwato ahodo koso a Euro Asante Hene efre eye Nkoranza asemo a wakan ya wakan wo mu nyina afa no ne nyina bom mu a ye ba Nkoranza be hu ade fefe enti nsem no kwa prince ya mu kirensem ma mu kirensem no ma mabunu ne hu se mo ne kon hyehye bi a nanka mo de pemu bi de afri ne ho na nso so no tumi na mo ka asem be man tumi ne nya mu die ne enti mo ntimi amfa amma no Euro Asante Hene tena Nkoranza asem no so ba dakro ana wo de kan firi ho enne na nabafo pim ne na wotwe mienu so no bi swaye enti yebisa se Nkoranza na eye hwan dia na hwan na tumi ne wo no eye Euro Asante Hene enti de tumi ne wo no wode ma no ne na wotwe mienu achi no obi swaye anaso wa meswaye obi swaye eni kasam ne eni gisem ewu mo ne se wo be swaye no asa da no a ye bie Nkoranza ahemfie ma na nabafo pim e ma ne kotena mu enti bono nchampem na mo ka no mo nkyere mamma bunu ne hu se enye bono nka bomo bia na mo pe na emmum no mo wo mo hidden agenda enu nti no de ye wo ya ne se musuma fidie e de ma abafo pim e na fidie ne hwan ya ba be yimu enu nti na ye wo ya no na nka ade nti na nka wo hene kese ba te se Nkoranza Asante Hene ni piesie Nkoranza wonsa sesen nkure wo bono region e na bono East region Asante Hene na ye ne banasa nkure wo Nkoranza ye mako ahanu aduosia nson 267 nkura ehye Nkoranza ase
enti na kwa prince wo say Nkoranza Hene mfa saa ne nkuro we nyina emesom Takyi abra Nkoranza eso sene Takyi enti wo pese o kire say Asante Hene ne piesie a Asante Hene hoahoa no se yero Asante Hene tenasea sabi mpanyini so watena dwabom sa watena sese wodi asem do otimi ba chiri omutimi ba chi omo yemiensa sabi mpanyini eye champem hene wo hene ba Asante Hene ade achemapem ede amano dwaben hene eye dwaben hene eye sekere hene dwaben hene ena afa nsoso Asante man adonten Asante Hene epiesie bafo pim kane ni mpo no so wo fi Nkoranza eba Kumase asetena na so woduru tafo anase woduru ntonso no wabre a wodin osuma me ye bebone papa amane ye se wabre anase kasa woni pompom ne ye de ne papa paka ya wo bia mforo ne papa me ye de akwakofa no ame ye de nampa Nkoranza Hene nko a ene yero Asante Hene tenasea no ofura no ntomo a ebetenasea wotimi kacha ne papa say papa me be de nkantoma efura wi na nka me ba be frau ene wafrei ono nko na etimo Asante Hene so de kosa Nkorase kosesa no de ntoma de ma no emani fra enti se kanene no onimu a ana onya enti wonya se atirimu de ne se atumi we ento ho no wonkofa de enti kwa prince afidie ne na musumu ye ena afidie ne hwan ababe yimu enu nti na mo kasa no na Nkoranza de ewuwura ayamba se mu se de yesidi hene yesidi a hene a eya mo makotoko hene ahemfie no wo kira hene ye kira bakosem ema obi ehu se de ne muduru esitie Nkoranza nya Nkoranza bia kekeo oyo Asante Hene epiesie Asante man adonten a woye bema kukudurufo a wakane papa ho kokon bia omudi nkunim enu nti wonye ma hene ketoa a esese wasane papa ho ekohye obi ase enti yesrema mo kire nsem ni mu a eya mo nkirim se di esitie no na mo mamma bunu no enhunu de ekosopote enye de ayira na wo ka eyesikadwa ho asem eno se bepebre na de ho adesua e de abremo medin e de maame fuze otwede mpo Nyankopon ya adoma ye bese hia makra